Nyɛ. Ɛte sɛn? Nyame adom na Wo wo ho so yɛ? ɛ. Oh, me ho yɛ. Mekyia sɛ deɛ na wano ahoma ate ɔbɛwura pɛ ano no ɔbɛhwie agu Me ho yɛ paa na wo so ɛ. Nyame adom yɛ ho yɛ. Asɛmpa ho yɛ. Ne ho yɛ. Ogyina ne nan so. Ɔna ɔte wo nkyɛn na ɔte ne to so. Ɔgye sɛ de onyina ne nan so ɔte hɔ. Ɔse Nyame bɛyɛ. Ah, na woka inducement asɛm. Ah, CJ. DJ elections woka inducement. Mm, Ghana no ah, okay. Ghana no ara ne ayɛ no. Ah, nti deɛ ɔtɔ nsuo koraa no ɛwɔ sɛ positions ne nyinaa no yɛ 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 hɔ di no ɔna. Yɛn nsɛmtwerɛfoɔ no a obi ɛkɔyɛ kɛtɛasehyɛ anaa prayer ɛbɛtena ha ne yɛ kasa no yɛn nso so yɛabatoɔ no nso so akɔyɛ biribi ɛwɔ. Sɛ wo sɛ ebi mu yi wɔn anim kaa sɛ deɛ mede ma wo ni egye. Mesan nya koraa wobɛnya more aho nti no deɛ ɔka sa ne mea metɔ nsuo ma anya ne refreshment deɛ sɛ wotumi fa nkɔmpɛ o CJ nti wo a wotumi bie w'ano kan a on record evidence wɔ hɔ deɛ megye di sɛ sɛ mmara kwan no wɔn de wɔfa so a ne kwan ano no san sɛ wɔn na ɛnya ne ɛte anom ɛkasa manyɔfo a ɛkɔ abatoɔ so na wɔbɛkɔ na wɔakɔtua sika de akɔma gye sika no ɛto ma me ɛɛ NPP wohwɛ deɛ ɛbɛkɔ so nyame adom a next month yi delegates conference sika ɛbɛkɔ nyinaa Yaa ne ɛba yɛn ne bɛtena ɛba ha. bɛtena ne abɛka Yaa ne ɛbɛka o. yɛn ne ɛbɛka nti wokɔ na wosan kɔ promise kɔma bi a a ne ɛsɛ bɛgye 500,000 Ghana nyinaa o mediafoɔ no bi ayɛ yie ah nti no ɛɛ yɛhwɛ Ghana. yɛhwɛ yɛbɛhyɛ ɔmo nyinaa all the best ɔmo nso a yɛbɛso ɔmo yi ne adeɛ nyinaa no but ɛnwom no mehu. ɛnwo ɛɛ deɛ nnwuma kan bi a na mɛka yɛ ama wo deɛ bɛn a Woyɛ producer. Okay. Nti deɛ ayɛ deɛ na yɛbɛkɔ yɛ ni meboa no mama ayi na nnwom ne title yo yɛbɛkɔ yɛ ni maa ne sa na mekura daily guide Kɔ anim. aha ɛwɔ ha asɛm bi a wɔ ha menya adagye abiebie mu de ama atiefoɔ paa kratafa ɛto so mmiɛnsa yɛse demo leaders escape tear gas aha nti no ne ne nansa tear gas ɛgye ne ho menaa ɛwɔ circle no kyɛ sɛ Rambo style paa ne ɛsɛ wobɛhwɛ yɛwura Ofosu Ampɔfo wɔdi mmirika ne ne mpaboa yi na wɔfrɛ so obi mfa mpaboa yi mfa ntaa noɔ ne papa yi mmini fa so bɛyɛ sɛ 25 na ɛyɛ asɛm a ɛhu paa Daily Guide de mu amane aba ha sei na wɔn kyerɛ sɛ NDC akandifoɔ no a wɔn di Arise Ghana demo no anim no na ɛwɔ so wɔn tu mmirika na ano benada sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛnya wɔn nkwa akita ɛberɛ a tear gas no totoeɛ no. Yɛse National Chairman eh, Yɛwura Samuel Ofosu Ampofo same photo tehye yɛ oh in fact me read story no na me imagine na me werɛ kora ho san sɛ wohwɛ yɛ papa panyin ɛsɛ yɛ papa Ofosu Ampofo na wɔkɔ demonstrate na tear gas ba yɛse n'anim pɛɛ ɛna tear gas bɛtɔyɛ papa mini fa so mini fa so na wɔsɔre ne kyɛ sɛ ɛnkɔ nko a mmirika yɛ a wɔn ɛbɛdom no ɛpɛ no de no gyina baabi Yɛsɛ duru baabi koraa mpo no, sɛdeɛ ade no bɛbɔ n'anim no, ɛ, ɛma kyerɛ sɛ n'ani so yɛ no who are you, who are you, na wahunu left and right. Ɛno da nkyɛn nso, ɛsɛ General Secretary, Yɛwura Johnson Asiedu Nketewa, ɔno deɛ no, nso ɔno ano ɔyɛ cute dada, ahu, nti no, ɔbɛtumi atu mirika no afine. Wɔno nso so no, yɛso escape in a Rambo style, na ɛnyɛ easy. Nti da no deɛ, wo a wohu, na ɛme nwanwa, menim sɛ media foɔ no, ebi tumi capture wɔn ma yɛn deɛ a, yɛnim a, ɛno nso ho asɛm ɛda ha. Owura Kofi Totobi Kwakye. Totobi Kwakye a yɛse wɔhwe ase yɛsɛ ade no yɛ sa na yɛyɛ obi adwane obi pepa bi afa no papa dwira fam na ne body guards abɛtwa ne ho ahyia a ne nyinaa no yɛ bamba no ɔmo de ma no nti na no brada na nyɛ easy saa o wo sɛ asɛm no ba yɛ nyinaa no deɛ yɛ nyinaa yɛtie deɛ obi ɛka na demonstrators na wɔn ahwan ne adeɛ ɛkɔ wi akyi no mpanyinfoɔ mmiɛnsa nyinaa no wɔn ho kaeɛ paa agye so sɛ yɛwura Totobi Kwakye hwe ɔhwe aseɛ no N'apɔ mu gu so yɛ. Mo mompɛ nsuohyɛ bi mmiamia no ma yɛn, ɛsiane sɛ ɛnyɛ saa deɛ ɔhaw bɛba. Ɛno nso so ho asɛm wɔ ɛyɛ Daily Guide ɛbɔ krataa no mu ase yi a yɛabɔ mu nkɔmmɔ ara kama. Kurom ayɛ hye demonstration no na saa asɛm wei nyinaa ɛsi hɔ. Nti no mpanyinfoɔ monko sɛ. Ɛno akyi nso no ɛnora nso deɛ ɛkɔɔ soɔ Ɛwɔ Elwak Sports Stadium yɛ a ɛkɔwie akyire no, na ɛyɛ the National Organiser de ma the NDC, Joshua Hamidu Akamba, wɔn kyerɛ sɛ na ɔkura weapon, etuo, yɛ a apolisifoɔ de no kasaeɛ. Aberanteɛ baako nso a na ɔka no ɔno nso so kura etuo ne pistol yi bi no, wɔn de no kɔɔ polisifoɔ akakye kɔtoto n'ano kɔhwɛɛ ho asɛm. Ɛno nso so emu amaneɛ nyinaa no Daily Guide de aba. Na ase yɛ kɛsɛ wokɔ kratafa a ɛto so nsia. wɔ Daily Guide mu a, na nkyerɛmu no yɛ simple. Ɛno ara ni, wɔkyerɛ sɛ Real Estate Heavyweights, ɛyɛ Trasaco Group, wɔn akɔ sapɔte ɛyɛ hɔ ma wɔ afahyɛ yɛ a adehyɛ wɔ Nungua de hyehyɛ soɔ no. N'ano wɔ kuo da na ɛyɛ state developer no de saa mmoa wei nyinaa kɔeɛ no nso so ho asɛm da ha. Na menkɔ m'anim mma wo na yɛnhwɛ ɛho asɛm nso so deɛ a, na wobɛkae sɛ atoyerɛnkyɛm to ɔman Ghana yɛ a na ɛyɛ apeɛte a kyerɛ sɛ wɔn sɛ dynamite bi ɛkɔ explode akyi twa kwan mu sɛ hu ɛkɔ wie akyire ɛne kuro no nyinaa bɔɔ sɛ kwataa. Yɛkasa yi no Aban no de asɔ abɔ fam. Wɔsoafoɔ no hyɛ nsase soɔ. Yɛwura Samuel Abu Jinapɔ na wɔkyɛ sɛ nhyehyɛɛ nyinaa wie duru, biribiara totɔ ne kɔn mu a, Apiate community no wɔn kɔ hyɛ ase na wɔn akɔ sisi de ama adehyeɛ a na wɔn tete hɔnom no. Nti no ɛno nso so ho asɛm wɔ ha. Nti wohwɛ ma delegation a ɛfiri Ministry of Lands and Natural Resources kɔeɛ no na Apiate Reconstruction Implementation Committee no wɔn kyerɛ sɛ nnora na nsɛmmoa nyinaa no kɔɔ soɔ. Nti no yɛhwɛ anim sɛ wɔn hyɛ aseɛ nnei no yɛhwɛ anim sɛ biribiara bɛdeda ne kwan mu na wɔn bɛwie no na kyerɛ sɛ adehyeɛ wɔn mpɔtam hɔnom no ho atɔ wɔn anya baabi de wɔn ti atɔ ama biribiara nso akɔ n'anim kama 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 kama. Ɛɛ Abena sɛ wokɔ My Joy Online. Wɔn se dɛn? Professor Nana Jane Opoku Agyemang ɛna wɔkasa yi ɔkyerɛ sɛ NDC na ɛwɔ aban mu a nka wɔn a wɔkɔyɛ ɛyɛ kyerɛ yi nka nipa baako kura ni hɔ a ne ho bɛka saa sɛ NDC na ɛwɔ aban mu a ɛno ɛwɔ My Joy Online top story. Abena, you don't you are asking the wrong person. Ayo. Nti no ɛno wɔ My Joy Online. NDC Joshua Akamba spotted with weapon at Arise Ghana demo nso so wɔ My Joy Online. Arise Ghana demo police took my phones. Deputy National Youth Organizer of the NDC ɛna ɔka ne sei. I criticized Mahama and slept soundly. Professor Eni. Hey, asɛm o. Okay. Nti my joy. Ah, ɛno nso yɛ my joy online. Myjoyonline.com. Yeah. Sɛ yɛkɔ adomonline.com a. Fake policewoman arrested after TV show. Me hu story no, me ho dwiri me paa o. Ah. Na sɛ wonim sɛ wankasa no wonyɛ police officer. Na wotumi san nya kukuduro kɔtena TV station so. Ɛma yɛbɔ odin ne wo rank nyinaa kɔkasa ɛwɔ banbɔ ho nsɛm no mente aseɛ. Saa kukuduro wei onya fi Asɛm no si wɔ Kenya. Ae. Na maame a ɛka no sɛ frɛ no Monica Wamaitha Gitau. Ne din no no. Na wohwɛ sɛ na ɔte TV no so na wahwe ne policefoɔ ataadeɛ a. Ɛnyɛ easy o. Ah, n'ani abrɛ. Nipa te ne ho ase a wɔmpɛ o. Ayɛ sɛ na yɛkye lawyers bebree na wɔ court dɛm sɛ wɔn yɛ fake no. Ebi ani. R. Kelly. 30 years. Ɔnko sɛ. Ɛnura mmerɛ hɔ yi. Ɛnura mmerɛ hɔ yi. Owura hɔ yɛ. Ɔnura fotuo bebree no ara na ɛbaayɛ. Ɛɛ platform bi a mewɔ so na wɔn ka sɛ gya mmarima no ɛɛ ɔmo ɔmo nhyɛ wei na ɔmo fa ntu ɔmo ho fo. Na ehunu sɛ wonya tumi ne sika no a ɛno nkyɛn sɛ deɛ ɔpɛ bia wotumi yɛ. 30 nso ɔ 55 years o. Ɔbɛkɔ ɔbɛba na ɔ 85. 30 years ɔbɛba na ɔ 85 years. 85 years. Nyɛ hwee. Nyame nka no. Ɔbɛkɔ agyegye ɔmo ani wɔ hɔ. Interview a ɛyɛ no sisi a journalist files injunction against swearing in of newly elected GJA president. Ɛnso so ɛwɔ Adom. Adom online. Adom online dot com. Aye. Abena meka sɛ ɔna ɔda ha yi o. Oh. I found peace and comfort sleeping at the cemetery. Lady reviews. Saa. Video no ɛwɔ ha. Ah. Ɔsɛ mi wɔn. Dabi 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 ɔsɛ. Mate wae. CJ mi di wo wie. Ma wie kura. Mi mi to aso. Ɛyɛ ɛyɛ ɛyɛ. Oh twɛn twɛn. Kofi. Nyabotɛ nyabotɛ nyabotɛ. Fa daily fa ɛɛ ɛɛ daily graphic ni wie. Ah. Ana wawie graphic no? Graphic me wie yɛ. Sɛ na meyɛ eh, guide. Anti fa wie. Bɔne tɛw. Enti no yɛse me wie. Na me wie deɛ na me wie wɔ Daily Graphic na ɛbɔ krataa no mu ha. Ɔse truth and accuracy everyday chairman wagye n'akonwa. Na mepakyɛ hɔ eh, IMF yɛse to go or not to go CJ eh, to go or not to go ana wrong person. Da no yɛne Greater Accra Regional Minister akasa no na wɔ ha. Na me wɔ ha paa. Wọ́n sɛ questions ni bi wɔ abusa na. No comment. Thank you. Okay, to go or not to go, IMF. No comment. I don't want to comment about it. Please. Mate, enti no mepatwa hwɛ Daily Graphic anim ano ma mpanyinfoɔ mmiɛnsa. Nana Osei Bonsu yɛ Chief Executive Officer de ma Private Enterprise Federation, Professor Peter Quartey yɛ Director, Institute of Statistical, Social and Economic Research, ɛna Doctor Joseph Obeng yɛ President de ma Ghana Union of Traders Association. Enti wɔn mfoni da asɛm wei ho yɛ a wɔn kyerɛ sɛ experts ahodoɔ a ɛwɔ kuro wei mu no taa kyerɛ sɛ ɛ supporte aban move no. Ɛno akyi no so no private sector no deɛ asɛ ɛmu akyekyɛ. Nti wɔse three ɛba no mpanyinfoɔ ahodoɔ a wɔn tiri abɔ bill wɔ sikasɛm ne ne ho ntotoeɛ mu no ɛmu mmiɛnsa ɛna ɛreka akyerɛ aban sɛ aban nhwɛ sɛ wɔbɛtu anamɔn na wɔakɔgye mmoa afiri International Monetary Fund hɔ, ɛyɛ IMF, esiane sɛ ɛno bɛtumi aboa ama ɔman no sikasɛm a ɛregye ne ho no atumi agyina ne nan so. Na ɛba no sika nso a aban no bɛnya wɔ ɔman yi mu a, ɛno nso no akɔ soro pa ara. Ɛho asɛm da ha. Nti mpanyinfoɔ mmiɛnsa yi, experts a Daily Graphic ɛka wɔn asɛm no, mfoni da anim a mpakyɛw wo nsa ka Daily Graphic a, wobɛtumi akenkan wɔ hɔ. Eh, CJ, ma me mfa wo nsi na me wishye a happy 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 birthday mfa ma Real Countess Baba. Real Countess Baba, eh, ɔyɛ aberante bi a oyi tire pa, ɔkɔ Koblemle ha yi ara, eh, Mike Two Barbering Salon hɔ no, eh, Real Countess, ɛhɔ na ɔwɔ. Ɛhɔ na woyi wo ti? Ɛwɔ ɛhɔ na meyi me ti. Okay. Enti ɛnɛ yɛ na woda. Ɛyɛ a wo ne asɛmpa mo nkɔ, ɔbɛyɛ mo fine. Eh, asɛmpa deɛ ohia sɛ ɔbɛkɔ. Oh, ɔbɛyɛ no fine ama no. Na ɔde powder afa ho. So ɛho. Enti no, happy birthday to you, Red Countess Baba. Nyame nhyira na ɔnyɛ ɔkɛseɛ, wate? Nim sɛ adwuma no wobɔ. Eh, ɔma ɔma wo bɔtɔm no nyɛ mmɔɔ, wahu. Menim sɛ ɔpɛ bɔde ne deɛ a, ba sɛdeɛ ɔteɛ na ɛyɛ. Nyame ɔnhyira wo bebree. TJ. Wɛwi asɔre kɔ yi. Menkɔ. Saa saa. Kwasi. Na aka so ɔbɔ nnwom, nnwom bɛn na aka abɔ no? Membɔ nnwom no nkyerɛ wo. Bɔ. Okay. Mate. Deɛ yɛ reggae. Ɔdɛ bi mbɔ yi. Abrɛpo kɔ ahwene hɛ ɛnɛ de dɛ ɛbɔ nkrataa no ɛde abrɛ the news review ɛfa ase da no ma star assurance your solid partner uh, top choco it's chocolate saa nso CBG we stand with you Agbeve Herbal Center wayaresa fie.